ewo ho esan say ehemfo akese ne nketo a eko nyina no ho mafade fufuo a wo mede koma Asantehene otumfo se tutu a wote sikadwa kofi so no eti enkwa ne nyina ne se enne eye na woda wadi infinsha eduoson baako UTV ye manana eti nkwa na otwe mu na Asantehene otumfo osetutu otosumienu obetena akunwa yi so sa Asantehene onya emfie aduonu emienu 22 years ewa akunwa no so enam so ema eniema Asantehene otumfo osetutu ayenti ne padodo na bepie mu Manhyia ahemfie a omobema ne mo enehwo ye nyina enim se 6 May bia no eno na ye Asantehene na woda nyame aboa no ama Asantehene otumfo osetutu otosumienu enya emfie aduoson baako 71 years eya aseda na obia ede manyame ewo Ghana ha se onyankopon akura Asantehene otumfo osetutu amananya saa emfie eduoson baako enam so ema UTV nsam twefo kopie mu Manhyia ahemfie sene afibia wodi na woda na esi etie na afidie nsakaye be mu ana se nam se covid yare ni ntino sene eya na enim se Asantehene 6 May bia no amanfo do na be pie mu Manhyia no enya saa na ba nso ebinim ebe pie mu honom amanyofo asofo businessmen and women omunyina dodo na be pie na nam ahemfo ombe pie ho a enso so covid enhyehyɛ ya yaka protocols no obi edi so tutututufo obi te se Environmental Protection Agency kwankyerefo penyi odano honorable Dr. Lawyer Henry Kokofu ebe pie mu ho onimonyamfo SK Buafo a ono ye board chairman eba Minerals Commission ono so ebe pie empenyimfo ahodo pi na ebe pie mu ewo Manhyia ahemfie a womo eba bechia Asantehene otumfo osetutu TV nsem twefo ene nipa ebinim atwetwe enkomo ema omo kyere mu se enne edaso nko a e na boda enti ye trentra kora ye ni abre ye de akyade aba ya be srempaye nso ama no sani Asantehene be koso na afi onso nya hoden ne ode ye ma wiase nyina no wonya hoden e de abo enti e ba ya e ma nana awoda pa ohene de nyame aye no de ehu ana me nso de ka se me ne tra ha ana London so me sa ne tra enti minim se de o sit ye da dwuma na yi a wo ye no so wo ye ma Ghana manya Asantehene kwa education trust kwa ye no o mo afa no Ghana for nyina nya even check Asantehene enti so ye yes ye bon pa na se de ofuru du apa eni ye pia no so bi e nyina anta na chi ye mo mpa ye ma na bibia nkoso ye e ma no e mbada fi si apa nyame kwantete se do de ma Solomon fa bi ma no asidan kwa na de ma twedi ampo na ye be koso asre kwa ene ahoden e de ama otikokoso se tua bibio bibia mu no se ya de hye ye henkwa ye som nti me papa sa ma hene a ono ana Manhyia ahemfie ha fie wura se na yewure di na woda na ono wo som a na me na mbeti atena fie da bi enuti me ne me dom nyina ye ba se ye bebo papa chidom na yabema ohene afishiapa. We're here again because the great one, my father, Otumfo, it's his birthday. And he knows how much May 9th means to us. So I said, I cannot come and wish you happy birthday alone. I have to come with my extended family, the May 9th family. And Otumfo says, of course, let them come.